ɔyɛ environmental advocate wakasa bebree wɔ ɔman bebree so na no President John Mahama bɔ n'aba so. I'm always proud of him because ɔde ne kra abɔ afɔde ama Ghana baby awakɔ akɔwurawura ne nyeze meme no akakra no kra me hu nam sɛ me nua wayɛ adeɛ because baby me gyina me hwɛ machi na obi bɛ bɔ masoma na me yɛ ne den Brian Erastus Asare Donkor, good morning. Good morning, Nana Jantua. And no akakra me ko hu na hu sɛ bra wadwuma no de mintimi nye o adwuma de mintimi nye adwuma fon sei nya wo ye no de na wo ye no sɛ stremedy enti wei na wo sɔre anopa na ne nwura mu sa na wo wɔ ne nasefo na obi ku ana wo ye ne dey yes adwuma ya tamato ya ho so enti wo sɔre ana de camera ne nwura mu na cyanide wa ha mercury wa ha galamsey ne ebo tu na ana wo mpɛ wo nkwa megidi sɛ ne ayɛyɛ no ɛboa ma yɛnuanom ɛso ehunu ɔhawa hodo a galamsey ɛne na ɛyɛ deba na wote baabi na yɛyɛ bi wɔ mpɔtam a ne wahu sɛ ɔhaw sei na ebetumi afirim aba nti adwuma no ho hia ɛwɔ sɛ obi yɛ nti yɛnso yɛgu so a yɛyɛ na Nyankopɔn nso bɔ yɛ ho ba brad yɛteɛ ne sɛ yɛnyina nim sɛ galamsey na asɛe yɛ nneɔma ɛnim sɛ nhwehwɛmu bebree aba yɛbɛba minister deɛ no so nhwehwɛmu kakra a yɛayɛ a menim sɛ ɛnkyɛ koraa deɛ wobɛma mu ayɛ kɛseɛ paa ho investigations bɛsa aba ɛyɛ saa cyanide no a ɛsɛ Burkinafoɔ bi ahyɛ aseɛ ɛde aba na ɛno akakra mekɔhu yɛ no me ho apo saa mantimi anda yi wate bi wahu bi deɛ ɛkɔ so ɛkyerɛ sɛn na mahu bi na mabɔ ho dawuro kakra still a temamufoɔ nte ɔhawa a saa deɛ no de ba no nti ɔmo hu ne sɛ ɛyɛ normal sesei galamseyfoɔ no bebree hu sɛ yɛhohoro gold no wie a anwea no aka a yɛkɔto aguo no Bruni friend is tailings. Ɔmo say gold ɛda so wɔ mu about 70% or how much chiche mu aduoson gold no ɛka anwea na yɛkɔto agu no na sɛ woka sɛ wofa ɛkwan a yɛfa so horo no ayi gold na free tailings no mu a wonya nti ɔmo hu sɛ ɔmo de cyanide a ɛyɛ awuduro cyanide ɛyɛ awuduro ɛno ɛna ɔmo de mixe nti ɔmo totɔ anwea na yɛkɔto agu no galamseyfoɔ no horo wia na ɔmo akɔtɔ na ɔmo de abegu hɔ na ɔmo atu amena ɛde cyanide no afra anwea no ɛno na ɔmo frɛ no leaching na ɔmo yɛ a ɔmo ahohoro ɛyi gold na fi na ɔmo ahohoro awie no nea aka no nsuo na aka no ɛyɛ cyanide nsuo a ɛyɛ poison in fact sɛ meka ne yɛ a ɛte sɛ DDT ɛte sɛ ɛkɔ asase no mu a wo a wote area hɔ no ɛnya wo so nsunsuanso sɛ nsuo tɔ na ɛhohoro saa nwea no bi kɔgu nsuo biara mu wɔ area hɔ a saa nsuo no wonom a bɛnya problem sɛ wodua nnɔbaeɛ ɛwɔ bɛyɛ sɛ kwansin baako ɛfiri baabi a yɛyɛ adeɛ no ankasa no koraa no a adeɛ no nyini a sɛ bankye o sɛ bɔɔdeɛ o sɛ deɛn o wotu bi na wodi a ɛbɛnya nsunsuanso wɔ na sɛ wowɔ phone a wobɛtumi agoogle wo type sɛ the dangers of cyanide ɛbɛkyerɛ wo hwɛ akuni ne Professor Sampini ɔno ɔyɛ obi a sɛ obi wu a yɛfrɛ no ma ɔbɛpae na ɔhwɛ ade kora a ɛkum nipa korɔ no yɛfrɛ no apologist na nhwehwɛmu a wayɛ ɔmo a yɛfrɛ ɔmo ma a sɛbe mmaa na ɔmo wo a ɔmo ntumi nwo akwadaa no na akwadaa no wu ɔmo yam
na ohu bi a friend mo be pipe bi e wo baabi ani anya so be kwai dinkwaw and some parts of western region na ohu ade bi na saa nkwala no odi bi ahye glass mu a omo okọ KNUS asese ye do omo ye nhwehwe mu na dia ohu yen ohun say efi galamsey belt no baabi e galamsey ho ni na ye frɛ no say oba bi awu akola na kaniem enti o me pai na yensie omo separately a okopai na oyi a ohun say akola no wadi form che say wadi dem akra na o hye maame ni yem na wawu no yes wadi dem ba kwa ensia me medi mani ehu a omo egu glass of KNUSCCA no ebi enan ne omo nsa enyini firi omo koko akra na owu ye no ne nsa mienu ne nan enyini firi ne koko ne nan no tobo Erastus akra na omu yi na sese owo KNUST no instead say ne nan be nyina fa bibia nan ne nsa be nyina fa bibia ne nsa no ebi pie free ne koko pie free ne koko Jesus Christ ba kwa ehu ye no ne nan ne nsa na enyini free ne koko na ba ko nso a ehu ye no ne nsa tia no ni nyina ye nsia okay left ni nsia right ni nsia ne nan so am ni nyina ye nsia instead of 5 so bia de 5 ono de ni nsia afi oni etokwan bia eti ana woni bobia se oyo ba anaso oyo bema no ama afi ni tino enyina bom enti wo se ni tina eteja kakrakra ba ko de no afi wo hwe ni aka ni bia obu wa na ye ba ko pe di na na ni tese ni nu ni nyina beba na ba ko pe na timi form na oye hwehwe mu no ohun se maame no papa ye no ohun se maame na wawu no akola ne hye akola na didem maame na wuta no ye ka wuta enu mu na akola no oda enti se maame ni didi a aduane ne fa ne fuma no ekwa akola no fuma no body ama enu odidi enu no home fa eti bibia nam sa wuta no bia no ekwa akola no hodan na omo hwehwe maame sa maame fo ya omo awu sa akola yi omo hwehwe omo awu twa mu na cyanide ena na dose mu pa afi mercury ena fe bibi asane ni na ya wudu a free galamsey mu ba so far ni me ko hu nsia na waye no se o so waye bi aka ho on na mba esedu ni nyina free galamsey site ena eba emma o ma ntimi anwo o mba na o ma wu o se yen amamre no se oba ekowo no wantimi anwo akola no a yen sie oba no ni akola ni nyina mu e wo se free obi mo be pai yi akola no ni sie ne separate ni sie ma me no so separate yen amamre no eti ni aya frɛ na wakɔ pai wo galamsey site nyina no ni awa hu nyina no cyanide epi akotene wo eti me hu sa na me busa sɛ cyanide de companies akɛse and they use cyanide na ɔmo kora no so ɔmo use a yɛma experts ɛbɛhwɛ ɛkwan ɔmo fa so use no baabi ɔmo use no yɛti firi nipa mu koraa ɔmo yɛ ne nsa kɛwee sɛ obiara nkɔ ho sɛ ɔmo wie a yɛfrɛ experts ɛkuni ni ɔmo adɔso kɔ yie wɔ heavy metals mu efiri KNUST na ɔmo treaty ansa na yɛgyae ama atene akɔ eti sɛ big companies no kora sei na ɔmo yɛ no a ankorankora betuma yɛ ne saa eti mehwɛ mu no na sɛ ɛdeɛ cyanide no galamseyfoɔ deɛ sɛ menim sɛ ɔmo nyusu cyanide sana na madwene yɛ me ansa na nana mebɛyɛ investigations ɛhu sɛ sɛ cyanide no sɛ galamseyfoɔ kora na ɛyusu no mɔ etu kɔ baabi te sɛ manso mpɔtam mu ahodoɔ bi a ɔmo yɛ ne yɛfrɛ no sankofa wokɔ asutifi north na nsɛn baabi a MP na
confronto a 9 months for no. The constituency no more. Makai, Sasa Uncle no, there's a 15. I'm a home pictures in videos for her, or my yellow. Hey, the Cyanide. And a Umubako, and a 9 months for stop, ya, empty no, alcohol, and then a cocasa. I do you need you want one near the other by. Enti, I say, I bet who says, Galamsey for you, Cyanide, no. Now, Mono, Omni to me, cat idea. Omon Fair Minerals Commission, say, I'm not her cranny, I be who said, say, now, Oyanona, and name ran a fan, as a name running fat. It's the idea of Oyan war community, no, a bear affected the entire community. And so, Nipa take no. All names are woodroom. Eti Osha Sankofa, yes, and Totroso, other communities are what should north. I feel command so areas who are also binum ye. At the end of the day, no, Yetima Tracy who said, Omo ye we are Cyanide in a baby cobunsu. They shouldn't back what Cyanide cobum hammer. Enti nana a dangerous thing a so timamufo no enim na mamenka obi a wo tie me Nhyira ene say so obi ye sankofa ne bi e wo community no mu a e ma woni nye esunsun sanso no e severe one o kidneys enya effect e wo oyamu niema so enye ne ya na abehunu ebedru baby afo bensa wo yare ukọ hospital bia ye test nya de ade bia ye say wo ye okay but obensa wo na say tata wo huhu wani mu pija o kidneys enna feel say ma ukoye toxicology test I realize say heavy metal ewo umujem eti nana eye bibia ye koso a eye me nwanwa say sa incident na si wo fidim no omu wiye no empanyimfo anko back anko hwese saa sankofa na ye no area ho no ma stop wo besi ne omo da so ye sankofa eti na na se ya fa ye 9 NC form na abai wan fa ne ma serious a he ebe kakra ya re ahodo ebeba no se kwa start ba ankola anya kidney problems obusa konfa no te doctors on be catch ankola o manya akichikuru na yefre na cancer omo hwehwe mu a omo hu ade kra de ba dodo na so free galamsey site na eba me call Coast doctors ne bebre kan childhood cancers free galamsey belt ne ba e doso omo nya hu ade kra de ba but o sha ifrisa wudro ni niema yi na efrance you eframframa e de ba ankola no so enya nsusuanso wo mo so ma menka we ntwato mercury wo mo a atoto gold e wo mpotamo ma menka wo hawe wo omo e de mercury no e chi gold na ebeba no e fita mercury no e na ye ne fita na omo koton a saa bia ye na yesisi omo toto gold na hu se okonkrase na wo ho bebiri no omo de eja ehye mercury no free gold no ho so omo hye saa mercury na o se ntutu ofita na ekowiem no mercury no your friend vaporized mercury se franframa na enko ba bia wajo bel se eko franframa na dia se ko enko ejina franframa no se wo home a body no turn no into solid mercury ebi ko gina wakoma ho ebi ko gina wo mujam ebi ekọ wakwa no mu baabi the more wo home no gina wo mujanum na pile kaka me de mani ehu obi a mercury I won mujam ntino ni kidneys mienu ni nyina asai wa honho no ye ko be kwa important ho obi a ono o si gold ni bi no eduru baabi no wontimi mfa ne nsa so pan mu ntwe ne nsa na wo so saa te sɛ ne awanya Parkinson disease no sɛ wote bia ya ye to gold a ye hye mercury no
vaporized mercury ni bi wɔ hɔ a you are in danger. Enti sɛ yɛanhwɛ ne yie ɛbɛyɛ kakra wobɛyare wobɛko a wonya no aduro wobɛkɔ akɔyɛ test no na mercury wɔ mogya mu no ano ɔden sɛ bibie ni hɔ a bɛtumi de ayi mercury afiri wo mogya mu ɛnya wura wo system no mu a aka nti ɛyɛ ade bi a galamsey na yɛka no sabe ɛnyɛ me ko sɛ me nte baabi a ɛyɛ galamsey but sɛ wohwɛ sunsunsansoɔ especially nkɔla a ɔmo yare because hwehwɛmu ada na di sɛ nkɔla no sɛ yɛ home mframa a nkɔla no home no mmɔ ɛkyɛ mpanyinfoɔ ɛno nti ɔmo accumulate mercury ne nneɛma no mmɔ ɛkyɛ mpanyinfoɔ ɛti sɛ wowɔ akɔla a wotete no wɔ galamsey side a mframa a ɛbɔ bamfuturo na ɛkɔba no nyinaa woduro ne nneɛma nkɔ ɛti nana wobusa ya nhwehwɛmu amanfo ayɛ o aspendi sika ayɛ nhwehwɛmu bi aba abɔnte atwerɛ wɔ journals mu ɛna meka ho asɛm wɔ he ɛti nyɛ bosiremu sɛ Erastus na sɛbe ɔde n'adwene no wɔka ɛyɛ ade a yɛkukyerɛ gu krataa scientist ayɛ abɔ ho dawuro wɔ journals mu ya publish wiase nyinaa ɛho asɛm na meka deɛ asa akɔba baako ɛyɛ mmeankasa madamfo as is ɔyɛ minister for food and agriculture and report to be a EP aye na wohwɛ report na ɛno a mea mekenkan bi na ɛyɛ pure earth ɛne EP foɔ na ɛyɛyɛ na nhwehwɛmu mu kaeɛ ne nsite sɛ the title is Disturbingly High Levels of Poisonous Metals Found in Water, Food, Air, and in Mining Areas. And she said, the heavy metals here what can once me. Insuo, Ediane, and from mining areas, no. She said, yeah, I west. Reported by 23rd of September 2025. Na eno na enra awo yankasa ye sister station Dwaso nsem adom ena yera erikopoku eka assemble na me pese me boka kra neti ne enhwe response no omoye galamsey se baabi a eben baabi omoye galamsey no ensuo no sa aduro no atumi awrebrem ba mo report no ya yesaka na ministry no yenya report say ya e wo say yenso ya authenticate so they say ye hwe say the om de bre no no ano a anase enye no ano ye the report na my technical guys a omo initial ayi ayenya no em say enye alarming sa just isolated cases bia any baby asa because oka say bia na wudi no we ye sure oka Volta region ene baby anam nyina ya galamsey bia ni ho ba se me ko market a me ntimi ko very good and that is why I say the areas are omo ka no we are even testing stay Oh yeah! Come on! Nhyira 104.5 mo kan ye okra na say enye no kre nti mo nye report ni no say aduane no nro bone awuram no mo nyi ni no Environmental Protection Agency yes and pure earth na ye nya report no sa na asembeni all right bra ohne I say report tonight ke kanin asefo so you be a Ghana. Minister of Agriculture, yeah, Minister of Agric Eke. Oyamunsho. Okay, I to say, near Yedina SC say on show a piano amount.
one who said once not to be an also when anyway, man, who cried the way there once Sunday saying, Tikun Janity. But who's a pefre? I told you, so anyway. And that's how the infant said, would be. And I know no better word, Yan. Obia Cacho said, such as in Rene. If she had once a good move, young who near dear yet, and a mouse, so anyway. A be near a great minister ye. It is a hardening. An independent body. EPA director no when they appointed no wawa ban o dey say you find some politics na wo yinti wo dey aban foforo yi wo ni one kasa wa ban appoint you and what an independent body ayen hwehwemu ni EPA for ye no before say EPA for be ye no na yen ankasa yen multimedia me name team na esesa nsuo ni bi firi baabia nsuo na ho no na de koke university suapom ho ama omo ye test say again awuduro na wo nsuo na etene no ke levels are hu ye no e bi 200% above World Health Organization threshold inti your son should be to say order. Yes, I be contested. We have arsenic, a wood room. We have cadmium, a wood room, chromium. About 200% above WHO standard. It is essential. So, who could drive more? We know how. So, who do you know by your baby and soon for BR? We know how. And so na yen be ye na broni bi ono oil for one organization or US na wadi kan ba abesan so ni bia ye ono so ni hwehwemu ama me mahu sa hwehwemu ne results ni bi ono so ne de no heavy metals a ohu ye no bebre yen fa no ento nche Dr. Kobna Mensah or a soil scientist oye ni hwehwemu ewo Prisia Bogoso area baby I do a banchi near the ade banchia oye hwehwemu no banchia ye tu akwa German so na awudura na wo mu way higher than WHO standard lettuce ye die oye hwehwemu hu say etimetwe awuduro no more equality no enti say ye dua no baby a sa heavy metals di wo ya galamsey ejan media ni pa project say wo asase ne yakata so ntete de bitimi di dua no ba ya sa lettuce no the bedroom man so awudi a wo accumulate heavy metals wo system ekire say metiwase a nhwehwemu a wono ma ben omo ye ya ukohu bi no ekire say sesei no baby galamsey site wo bia insuo no a omde atosode anwea na wo mudi dua saade ni nyina no se ewie na wo sentosu na ye fe anase brode na ye fe anase banche na ye fa sa awuduro no ewom enye sa ewom na nya dia wodo wani behunu etu bedi enye da ba akwa wudi ye no na obehu se wutie oya ana ho ba bia oya dabi ebetima take you be 10 years nto ba koso dia kama abehu sunsanso abehu se dia o body no baby oya about 10 years later tina panifo bu baby say da obe obeto ebo atwa suka enye da no ana mpafin beti wo eti enye me nwanwa enye me ya enye mabufunzo say a whole Greek minister who say men trusty nhwehwemu a obi aye anka the best of all no adena yen take interest pe abrofo no so mo ye nhwehwemu bi no mo hu bibia say keto akwa no a omo take no very serious omo ankasa akoye bi etoa so ehwehwem say adekọ na ye hu ne keto awa ha no ne sunsanso no e wo hene
wɔn yɛ saa nhwehwɛmu no na so wɔn atake action eti sɛ nhwehwɛmu ada na edi sɛ o de ɛnfa sɛ baabi baako na wɔn yɛ nhwehwɛmu no nti wɔn ahu sɛ ɔhaw sɛ wɔ aduane mu a do you say you don't trust that source eti wo tena ase ahwɛ what is say no korɛ eti nipa nkɔ so ɛnyare kosi sɛ wo agric minister no wo nkɔfo bɛyɛ a wobɛgye atom asa na watu ho anam asefem na saa ayi no kokoasa adwuma na aban bebree ɛde to galamsey so no at the end of the day me dem catch Ghana for saa mpanyinfoɔ no ɔmo timi kransi o ɛde sɛ friend of boss ɛbɛtena ha no ɔmo nom wo tu a wo nom sachet water ne etwichi ne ɔha na wo nom ɔmo nom bi make wa senke boho ɛwɔ nkranfi ɛna wɔnom ne nsuo papa bi make wa kɔtɔ reverse osmosis machine a etimi yɛ awuduro free nsuo mu no esi ne fie ɛna ɔde tap na fam nti nsuo a wɔnom no awuduro nim nti ɔbaa no abɛka ne sei na uti fie na wani agye na woyɛ galamsey ɛnyɛ da wobɛto ɛboɔ atwa suo fra no saa da no ɛna mpafin bɛsi wɔ nyameka no Erastus Asare Donkor award winner Brian Nhyira o so nana what ye be yɛka cyanide ɛho asɛm